Nya ne nte sɛ wotie me anɔpɛ. Yes, me nsa aka. Yes, menya ne nte sɛ wotie me anɔpɛ yi. But before that no, nkɔmmɔ baako a ɛhia paa anɔpɛ yi ɛsɛ sɛ medi no ma me nkɔnkɔte ɛno nso ɛmfa mfiri hɔ mmara nsa koraa na deɛ ɛsɛ meyɛ no anɔpɛ yi no matumi atoa so. Lawyer George Akɔm ɛyɛ mmaranimni. Anɔpɛ yi ɛne no twetwe nkɔmmɔ kakra no, afei yɛahwɛ ɔde yɛwura mmara no mu. Yɛwura George, anɔpɛ yi mema wakye. Me na megye so, mema wakye na mekyia watiefoɔ nso so. Yɛn nso yɛgye wo so paa. Mete wo nka na akyɛ. Nokorɛ, yɛwɔ hɔ, yɛwɔ hɔ da bi a yɛtie mu, nti mo nso monyere mo ho na monyɛ adwuma nsom wɔ man Ghana sɛdeɛ da bi a ho yɛ no. Right, me wura, meda ase, meda ase. Wei deɛ, quickly, yɛni nkɔmmɔ kakra anɔpɛ yi na yɛnhwɛ adeɛ. Yɛnya ne nte anɔpɛ yi na atwitwi yɛ so kakra. Woyɛ mmaranimni deɛ, obi a ɔyɛ inmate anaasɛ ɔwɔ apolisifoɔ akakye, ɔda prison, mmara ma ne ho kwan sɛ wɔtumi twerɛ exam, sɛ yɛ BECE, sɛ yɛ WASSCE anaa exam biara ɛtete saa, sɛ mmara ma ne kwan a, ɛho asɛm kakra wada ama ɛte sɛ yi. Yo, me nua, meda ase. Ma menkyia obi na menkyia watiefoɔ. Sɛdeɛ wokae no, tie mu nka kyɛ. Menim sɛ na meka mo ho na moyɛ adwuma no. Nokorɛ, nneɛma no bi hɔ a ɛkɔ so na yɛ na nnipa no bebree nim sɛdeɛ ho no nhyehyɛeɛ si fa teɛ. Nti ɛyɛ sɛ berɛ no bra no, mo nso so moba bɔnten na moma atiefoɔ nya mu nkyerɛmu. Ɛno nti na media no yɛsɛ mo nso so ma education nso so ɛkɔ n'anim. Deɛ di nkan no, wohwɛ prisonfoɔ no a, wɔn da so kuta wɔn fa ahodie mu. Ɛfiri sɛ ɛnyɛ deɛ yɛ a sɛ ne term no so a yɛbɛgyaa no ama bi a wɔkɔɛ no asotwe de kɔmaa no, nti wakɔsesa, nti wɔsa ka ɔman no ho, wɔyɛ Ghana ni anaasɛ wɔyɛ ɔman nipa. Nti ɛba saa no a, ɛhɔ no yɛhyɛ aseɛ yɛ dɛn ɛfiri. Nti wohwɛ te sɛ Article 25 of the Constitution no a, ɛma kwan sɛ yɛma obiara equal educational opportunity so ahu. Nti ɛkyerɛ sɛ obi a wɔte ase biara no wɔwɔ akɔnya irrespective of the political background, affiliation, ethnicity or religion. Nti wɔte ase na ɔwɔ hɔ no de asotwe no na yɛde no akɔ sɛ yɛtwe no so. That doesn't mean sɛ ne human fundamental rights no ɛfiri ne nsa. Nti saa deɛ, anti yɛde ɔmo kɔ koraa, nti yɛmmoa ɔmo aduane ni anaa mɛboa, anaasɛ nti yɛde ɔmo kɔ a nkɔmo yare anti yɛmfa ɔmo nkɔ hospital. Nti ne nyinaa kyerɛ sɛ ɔmo wɔ saa akɔnya no. Na wohwɛ ɔmo mandate anaasɛ ɔmo gyinasoɔ baako ɛyɛ Ghana Prison Service no a, yɛfrɛ biribi reformation and rehabilitation. Ne nyinaa kyerɛ sɛ yɛde ɔmo akɔtom no, yɛkɔhwɛ sɛ yɛbɛkorakora ɔmo ne ama ɔmo atwe ɔmo ho afiri ade koro a ɔmo kɔyɛeɛ no mu, na afei ɔmo bɛba no, ɔmo anya nipadua foforɔ na yɛtumi asa reintegrate ɔmo into the society. Ɛno nti ɛna ɔmo kɔ a, ebi wɔ ha a wɔhwɛ na yɛama binom no sua adeɛ ɛne adeade. Nti wokɔ prison service hɔ a, inside hɔ a, nneɛma bebree na ɛkɔ so. Nhwɛ koraa, yɛma asɔfoɔ nyinaa kɔ hɔ kɔ preach kyerɛ ɔmo anaa mɛboa? Ɛtɔrɔ hɔ nso a, na yɛama binom nso asua nsanodwuma bi. Na ɛbaa sɛ ɛho hia sɛ ebinom wɔ hɔ a, ebi a na wɔnim adeɛ anaasɛ wɔpɛ sɛ wɔsua adeɛ, but sɛdeɛ akɔwie no nti na wɔ prison hɔ. Ɛno nti na 2007 wɔn start introduce formal education in the Ghana Prison Service. Nti wɔn start yɛ ara hyɛ sɛ inmates a wɔn ani gye adesua ho deɛ, yɛbɛma wɔn akɔnya. Nti wɔn hyɛ aseɛ pilot saa nnuanom mpɛ sɛ wɔtwerɛ nso wɔbɛdidi no in 2007. Nti 2009 ɛna onipa baako baako 21 yɛma wɔn akɔnya a wɔkɔtwerɛ BECE no bi a, wɔn nyinaa yɛma wɔn kwan no nkɔtwerɛ, wɔn nya 100%. Ebi koraa ma memmra m'anim kakra bɛ 2023 anaa 2023 a, 2023 a, nnipa mmaako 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 ɛbɛyɛ sɛ 57 ɛna wɔn kɔkɔtwerɛ BECE no bi a ɛno nso so wɔ hɔ no mu nyinaa no, wɔn twɛ ne nyinaa. Nti ɛyɛ adeɛ a ɛwɔ hɔ dada, nti akɔnya wɔ hɔ. Wokɔ koraa, ebinom wɔ hɔ a yɛama wɔn akɔnya a wɔtumi ɛyɛ ɛsɛ adesua no ne adeade na mmiɛnsa. Wɔte sɛ universities no bi koraa akɔbie campuses wɔ prison service hɔ a wɔn tuma wɔn nteteɛ a wɔn bitumi anya nimdeɛ na wɔn asa aba. Nti ne fapem nyinaa ne sɛ wɔn wɔ hɔ no, wɔn mpɛ sɛ wɔn sua nsa ne dwuma, yɛ ma wɔn kwan. Nti hɔ a wɔn wɔ NVTI programs a inmates no nyinaa sua, yɛpɛ sɛ wɔbɛfiri hɔ aba no na nimdeɛ a wɔanya no abɛboa n'asetena so. Wobɔ kora korɔ no bi na ɔbɔɔyɛ sɛ bi a wɔnya nsa ne dwuma bi anaa wɔnya adwuma bi nya a, bebree ne bɛba no na bi kora sua adeɛ bi na wɔfɔ no tumi yɛ carpenters, bi tumi yɛ mason. Ɛnom ne deɛ ɛkeka ho. Nti sɛ wobu saa a, mmara kwan mu no, ɛwɔ hɔ sɛ wɔtumi sua adeɛ. Na ebi a wɔntee ho asɛm anaa nnipa dodoɔ no nim sɛ kɔ so no, ɛno nti na aba no saa. Even 2025 nso a wɔretwerɛ yi, woba Kumasi ha a, nnipa bɛyɛ sɛ num na wɔanya akwanya a wɔretwerɛ BEC yi. A wɔtwerɛ wie no wɔpaase na sɛ ne term no so wɔ prisons hɔ a, ɔba a ɔbɛtumi atra n'adesua so akɔ baabiara sɛdeɛ ɔpɛ biara. Nti ne nyinaa abusaeɛ a, saa pɛpɛɛpɛ na ɛho nhyehyɛeɛ no nso so teɛ. I see. Eh, lawyer, na kyerɛ sɛ wei ne yɛ ɔmo a ɔmo da mu deda, ɛnyɛ ɔmo a eh, sɛbio ebi a ɔmo yɛ registration wie n'akyi ɛna ebi a eh, ɔmo nyaa eh, ɔmo ne aban nyaa asɛm a ɛde ɔmo kɔtoo mu. Ne nyinaa esi pae. Wonim sɛ wa register na asɛm to no a, yɛbɛma no kwan sɛ otumi kɔ kɔtwerɛ. Ɛno nso na na meka no sɛ ne nyinaa nso so wɔ hɔ. Wonim sɛ ɔwɔ remand koraa a, wobɛhu sɛ ɔbɛkɔ no, ne bi wɔ hɔ a yɛde handcuff abɔ dua no mu na ɔte ho anaasɛ apolisifoɔ adi n'akyi a wɔma no kwan ma no ayɛ dɛ atwerɛ. Nti ne nyinaa esi pae. Esi pae. Mpɛ sɛ mekyerɛ sɛ obiara a wopɛ sɛ wotwerɛ biara no, yɛma wo kwan. Wa register wie na woyɛ nhyehyɛeɛ ma prison service no aso te. Sɛ woayɛ register a, wobɛkɔ akɔtwerɛ a, gye sɛ bi a woyare a wontumi nkɔ. Ɛno na bi a ɛbɛsi wo kwan. But sɛ wowɔ ahoɔden sɛ wo register wie na asɛm no to wo oo, sɛ wowɔ hɔ na wopɛ sɛ wokɔtwerɛ oo, ne nyinaa mmara mu no, ɛma kwan ma wotumi kɔ kɔyɛ no saa. Lawyer, sɛdeɛ woreka yi, eh, wei deɛ, eh, agya mo na monim mmara no o. Na wonnye nni sɛ saa adeɛ yi, eh, sɛbe ɛde adwene foforɔ bi bɛtumi ahyɛ, eh, nnipa no binom tirim sɛ, oh, after all, sɛ yɛkye no koraa no a still ɔwɔ ho akwanya sɛ obetumi atwerɛ ne exam anaa wasan akɔ ne school. Ɛfa a ɛyɛ influence nkurɔfo no, ɛno nso saa fa no wada ama wohwɛ a ɛbɛboa? Me nua, obiara nni hɔ a ɔwɔ wiase a ɔbɛda so daeɛ sɛ ne fahodie a ɛdi nkan pa ara apart from the freedom of existence anaasɛ life no, the next one yɛ freedom of movement. Nti obiara nni hɔ a ɔwɔ wiase a wɔbɛma ne ho kwan sɛ Ebia sɛbe wɔ yɛmfa no nkɔ fiase. Ɛnhyɛ obiara kutu pa na sɛ wokɔ fiase koraa na yɛse yɛbɛtua wo ka a, obiara nni hɔ a ɔbɛkɔ hɔ. Nti sɛ bia ɛrekɔhyɛ ebinom kutu pa, sɛ bia ɛno nti wɔbɛkɔ hɔ a, ɛne sɛ wote fie a wo ne wo maame na ɛnam, wotumi nya kwan ne wo nnamfofoɔ kɔdi agorɔ kɔ baabi a wopɛ. Ne mmienu no sɛ obi akɔda prison akɔtwerɛ nsɔhwɛ nti a, ɛnneɛ adɛn na wontena fie nni wo fufuo na wo ne wo nnamfofoɔ nkɔ mma na wo sɛ ɛno nti wobɛkɔ hɔ. Even Ghana koraa prison da biara yɛka sɛ Ɛnyɛ adeɛ a akɔnnɔ. Enti obiara nni hɔ a ɔbɛso daeɛ. Na mensan nka nsi so na menkyerɛ atiefoɔ ne sɛ obi a ɔretie me sɛ, adeɛ a ɛyɛ wɔ wiase ne sɛ, sɛ obi de asɛm bɛto wo so anaa w'ankasa koraa wobɛyɛ biribi ama yɛde wo akɔ hɔ. Wopɛ a, wokɔyɛ survey wɔ hɔ sɛ hwan mo a wɔwɔ hɔ a wɔpɛ sɛ wɔdi nnawɔtwe koraa anaasɛ yɛmmie wɔn a, ka wobɛhu mmirika a obi wɔ hɔ koraa anka yɛbie no a n'ataade koraa anka wɔmfa. Nti ɛno deɛ mennim sɛ ɛbɛhyɛ obiara kutupa da sɛ wɔbɛkɔ hɔ na mmom Eh, obi a wo mfasoɔ no wokɔ hɔ a ɛneɛ na yɛnim ade korɔ a yɛde wo kɔ hɔ but sɛdeɛ madi nka aka no wo freedom deɛ especially movement covid koraa baa yi sɛ yɛkaa sɛ yɛnhyɛ dan mu koraa no sɛ wohu nnipa a me nua na ɔmo ntumi nhyɛ dan mu nti ɛnya deɛ sɛ bɛyɛ akɔnnɔ da sɛ bia wei akɔ hɔ akɔtwerɛ BEC a wokɔɔyɛ ɛno koraa bi a nneɛma a nka waka deɛ a wobɛnya wɔ fie no wokɔ hɔ no wo nsa nka no nti ɛnya deɛ sɛ hɔ deɛ ni ne empirical evidence ɛbɛkyerɛ sɛ Obi ka sɛ ebia obi akɔhyɛ prison hɔ akyɛ nti ɛbɛhyɛ no kutupa ma no akɔ hɔ da. Nti ɛno deɛ ɛhɔ deɛ maa yɛnka nkɔ hɔ koraa. Ma obiara nso mmɔ ne tirim pɔ sɛ ɔbɛkɔ baabi a yɛaka no ahyɛ dan mu a wodi ɛhɔ koraa wokɔ a w'aduane a wodi ebi koraa ɛkwan a nka wofa so a wopɛ sɛ wosua adeɛ ne adeade na wonya ne nyinaa in 100% no ɛbɛma wode saa ɛhyɛ no ayɛ anaasɛ atia wo sɛ wokɔ hɔ. Nti me nua hɔ deɛ wode to nsɛm yi ani a menyɛ sure. From my point of view deɛ, menni sɛ obi bɛgye saa asɛm no atom saa. Mate me wura, ɛɛm wei deɛ yɛgyaa mo akɔ koraa no ɛɛ afutuo bɛn na wode bɛma, wo deɛ tɛm biara no woba a anaa yɛfrɛ wo pɛ woma yɛ biribi, deɛ na wode bɛma atiefoɔ ne afei mmabunu no nyinaa? Yoo, deɛ ɛdi nka yɛreka nwomasua ho asɛm yi deɛ, na deɛ yɛreka nyinaa ne sɛ mmeranteɛ ne mmabaawa a wɔanya akwanya a wɔretwerɛ sɔhwɛ no, wɔnyere wɔn ho, ɛfiri sɛ nnɛ no biribi a yɛreyɛ biara nwomasua na ɛdi anim. Na yɛn nso a yɛwɔ akwanya a yɛreboa mmofra no mu a yɛfrɛ wɔn invigilators no, yɛnkɔhyɛ wɔn kutupa anaa yɛnkɔyɛ adeɛ bi a nkwadaa no daakye ɛbɛsɛe. Nti ɛno yɛ nneɛma a ɛhia paa. Na afei awofoɔ nso so, yɛmmɔ yɛn ho mmɔden, level bi a nkwadaa no wɔ biara no, kakra bi a yɛbɛtumi de aboa wɔn wɔ fie biara no, yɛmmoa wɔn. Ɛyɛ ara kame ayɛ sɛ awofoɔ no ani nsa nkwadaa no adesua no dodoɔ no, sɛ wɔfiri fie kɔ wie a, wɔntaa nsrɛsrɛ wɔn, wɔba fie nso a, wɔnhwɛ sɛ wɔn adesua no a wɔresua no, fa no kɔ aso. Wɔrekɔ a, wɔn. Wɔn hwɛ nneɛma a wɔde kɔ, nneɛma a wɔde ba, nneɛma bebree na ɛkɔ so sɛ naa no wote biribi a na mmabunu no bi a wɔn sukuu so yi bɛsi wɔn kwan etuo no ne adeade, ɛyɛ adeɛ a yɛde ka wɔn. Nti ne nyinaa yɛ nneɛma a yɛbɛsrɛ sɛ wɔn nhyɛ ase wɔ fie. Yɛte your children will follow your example, not your advice. Nti tɛm biara no, nneɛma a yɛyɛ wɔ fie no so nkwadaa no so nsunsuan so. Nti mɛsrɛ sɛ yɛhwɛ nso so ɛma yɛn ankasa yɛabrabɔ ne susu bi ama abɔfra no. Nti me nua, wobisa akakra a, ɛnɛ mede bɛma ɔmo ne yɛmmɔ nkwadaa no nso so ho ban sɛ wɔn wɔ hɔ no, biribi a ɔmo yɛ bi abɛkɔ yie na ɔmo wie a, ɔmo daakye so asi ɔmo yie. Right, mewura, meda ase anɔpa yi paa sɛ ɔne atwetwe nkɔmmɔ. Me nso meda mo ase, kyerɛ mo atiefoɔ nyinaa. Right, Lawyer George Akɔm ɛyɛ mmaranimni ma papaa a ɔman mu deɛ, yɛka mmaranimfoɔ a wɔntumi nyini ɛmfa ɛmfiri mu. Ɔyɛ former parliamentary aspirant ɛwɔ Sɛkyerɛ Afram Place. Yɛnto dwumadi no so na afei yɛni nkɔmmɔ amansan dawuro ɛso ne yɛfrɛ me Nyameba Eric Oduro Junior. Quickly, yɛmu nwura mu nkrataa mu nsɛm. Yɛwie a, yɛne NADMO ɛbɛdi nkɔmmɔ anɔpɛ yi, na afei nkɔmmɔ baako bi wɔ nso yɛbɛte afiri hɔ tɛw ansa na yɛapɔn anɔpɛ yi. Ɔdɛdɛ ne Mugabe atena ase ɔdɛdɛ monte nsim, na afei quickly no yɛnkɔ yɛnim na yɛnhwɛ sɛdeɛ ɛno nso ɛsi tie. Yɛnkɔ. Nsɛm bebree ɛna ɛkɔ so ɛwɔ mmɔntene so a kowa krataa ahodoɔ a aba no, ɛyɛ a sɛ wɔn nso adaworo ma wɔn akurukyi na wɔn de aba ne yɛn nso yɛnya bi akenkan ɛde akyɛ yɛn atiefoɔ, anaasɛ mpo no obi biara sɛbi ɛbrɛ ɛma no kwan ɛma wɔntumi ɛnte deɛ ɛkɔ so ɛwɔ ɔman no mu no, na yɛn nso yɛabɔ mmɔden na yɛde abrɛ no. Na mehyɛ aseɛ ɛde afiri ɛyɛ The New Republic, The New Republic kowa krataa na mepatwɛ wohwɛ anim no a, watwerɛ bo sɛ ibo yaa yɛ a wɔkyerɛ sɛ Attorney General ayɛ n'adwene sɛ wɔn a wɔn loot sɛ James Bond no, sɛ James Bond no ɔno ɔba a wɔgye no te sɛ deɛ ɛyɛ ne dea no ɛhɛn. Nti wɔn a wɔn yɛ no saa ɛwɔ ɛban mu no, wɔn a wɔn loot adeɛ a wɔn hwie adeɛ firi ɛban mu a wɔn fa no sɛ kyɛ asɛ tumi mu so na wɔatam na wɔde kɔ firi yɛnyɛ no hwee no, mepatwɛw, ɛno ɛna ɔkyerɛ sɛ wɔbɛfa so ɛde akyi wɔn mu nyinaa. Nansa na wɔde bɛnya wɔn no na ɛyɛ asset declaration. Ɔba no wɔbɛkyerɛ yɛde Nyame ba ɛbɛtena ha, yɛde ne ba no, ɔwɔ bicycle, ɔni moto, nti sɛ ɔbɛfiri ha na ɔnya moto a, ne akwɛsɛn no kwan fa so ɔde nya no moto no. O bosome yɛtua ne kasa yi, bosome yɛtua ne kasa yi, ɛne ti no ɛnyɛ nwanwa sɛ ɔnya moto no, anaasɛ bosome sika yɛde ma no, dabi, moto yi ɛnso ɛntumi ntɔ wɔ 2, 3, 4 months a ɔtumi edi no ha. Nti ɛno no saa nso ɛna ɛyɛ ewura John Dramani Mahama ɔsɛ 24 hour economy no ɛbɛhyɛ aseɛ no sa bosome a yɛrekɔ mu no, mekyɛ July ne da a edi kan ɛna 24 hour economy no ɛhyɛ aseɛ. Saa nso.